Yo, krateya metre edi ama Nana Addo Dankwaa Akufo Addo. Dear Nana Addo Dankwaa Akufo Addo. Debbie. He say why president. Dear His Excellency Nana Addo Dankwaa Akufo Addo. Nana mechia wo. Nana wonkwa so. Nana mo piafo. Nana yema wakwaba. Nana we die eye wo a wode hye. Francis Frimpong Manson. A dodo na afene nkoso hene. Nana onsa kakra tayi a enye bone. Ni edi kan ma memfa akonya yi so. Na me nega na fo wiase afa na nyina emma waba so. Emma omoni yo. Emma okopa papa wa konkon eden. We kra kire sampa. Ya na nanam bebi omubu ye. A omoka se. Abosumanim ye kɔ ne mprensa no eyampa eyabebuo. Nana me kasa wi a na me de nchia esa ma wawa be di akire doctor onimdefo enkuntabuo hene baumia ene ne yere nana me mfiri eyemia me maame Rebecca nso ye maame obaapa se watai wachi ene eye MPP fo mpanimfo nyina asofo ewo Ghana nyina ye da wo mo ase ene o mo mpaebo yo nana se machia se ye wie dia na ese botayenti a ema metwere kratai meka nana Ghana fo edi omo were ahyewmu Ghana fo so omo bre enana nei watu hu asi wo se wo bagi wo mo afri nkwasom mu yo yate nana mo opiafo nana yeda wano ase nana wo niema wakeka asi ani abuni fe ne manifesto no yenyina ya kenkan bi nana emu hwam nana eyampa na emom mimi momu de wo fa ase wo nana oba de America ne se nyame anim ni emfie na yede ama wo no ya kasa ubetimi de abosa adwuma we nyina na yedi atro yenim na emom yede mpaebo eta wachi se bibi biara a opese wo ye ede bo mangana no enkosoma nana ma menim nsuo kakra nana meba yo nana se me toaso de a na me toaso akase Ghana fo mabunu ede wo mo daache ahye wo ne eye wamanyofo ensa na ensem kakra bi a wo fa ase wo ba mepese metufo ensem panimfo se pani tumitufo saa so na kwala etimitufo na nei amamuo bi baaya ne yese wo mo de omo ye ya katasehye proye ena omamamuo no ewum nana makenkan wabakosem nana yese wo de eye proye ne katasehye de debita ebi mawamamum na emum meme de maka mesi enokran kansa hwe free say yesi de oya ehwehwemade no se bitafrache wompepa ne nsakwa na emum se ompepa won nsakwa na wonya hwehwemade no de na no de nana emfa kwem entiende nana ne emeka chewo ne se Ghana fo nyina di omowre ahyewmu Ghana fo nyina di omabrabo omo haw omo kodanna nyina edawoso enti na nei eye o ministers a wo be appoint wo mo no nana mesre wani die mu a obi a wode ne beto to position bia no ma yenhu se position na wode aso mesi eto no onim eso adwuma menkofa obi a empobo obohwe enye ne fe na ni bo obachi enkoye minister of sports nana onye hwe ewo saabia ho na nei enkofa obi a onim enkontabuo te se na eye Dr. Baumia enkoto eye minister of finance nana wamemu no eba ne saa enkoso nana ye ka ni sei dia nana me saa dia to aso se enyiyimu a ewo amanyofuo mu no nana mesre wani die mu a se wo pen we so de ma yehu se ampa Ghana yenso yate eniema biase na yenyini ewa manyosem mu ede na America ankanyuma na nei kakra bi abeto se eye President Mahama ayegu hono na menka se eye President Mahama ena ayegu honte wonto aso na nidie mu a bomoden ya na wonso to aso na wie na de obetimi ayaka hono so wayaka ho na nyame ya adom na semfie na aso ne ye pese NPP amanyokuo no yesa epiamatiko se monko ne mfie nan so enka ho a na yabomoden ya epiamatiko na emmom na mesi subiem na emmom musuo nkamo na mano dendin ya modi abai se krafo yire
a mode abai na sema mebo adwuma na nane ye behwe na mpa proye kata asihye enu abi nenam dia nane yanya ne ka se presim uzana ne sabe ka se crucify him kokromoti na ye de pam obi no mu free so no ye betum ase se kwabremwa nana abrochirefo de omo ha oto so ene sen enkane no utimi ye container 40 feet aba wode ba ya watu yesika kakra bi na nso de na ebu ye kon o na 300 million 400 million nana men koto ade 1000 euro na mi metua ohu duty 2000 euro nana ye ni abre osu betimi agye bagye ye nana eniema miensa na meka de atwa mekrata yito ni edikan ya pomuden ewo manga na mu kuro bia so man be koyi a na gina apomuden eso ye ya pomuden efiri hɔ a na ye de eye economy nana mani nyina pinti se defender no nana ye yi eye economy nso efiri hɔ a na afri ye de education enso aba na se education ne ba eho enenyumasem ebepiem wo se one district one factory one village one dam yo yate nana yeda wano ase nana ma opiafo nana wo nkwaso nana medu besi ha na mechia busuafo nyina mechia wo mani nyina nana wa wo ma nana wo ma ho ofe emaiwa na kona akono sei nana enhyira enkan yesere wo twedi amponyankopon basa yi adom kwame no onyankoropon otimi hata banche wo po asema ne wo no se won kan ho oni wadwuma yefo ho na amamuoi a mu bebui emfie nan yi muntimi emmo dwuma emmo organ oman Ghana intimi mfa ne ntoma pa emfra na meda wano ase se wo beye ne saa amayen yada ase amen. Sometimes I try to make them true. All I can see. Sometimes I try to make them true. I never thought it could be until I saw a man try. Oh, the source of his feet on the heat to his peak. It shall be well. Oh Lord, my cup is full and my soul is my soul.